Okay, FM 101.7. Over Peter Boama Otukuno, a Deputy General Secretary, Edima NDC Amanyukono. Uncle Peter, Memoachi. Pame meyozo. Never called dear. Yami adumo na akoziana etuo ne etuno eya ha. Enti na ya ni enkomo de ofia you. Eya ha tia no pe. Ai. No wodi aboko ananu na me kura me bisa mo na me bisa mo say ah. They say mo abato amoto no. Mo bu no tot ana mo de na ye triple track ana double track. Ai no kura say mo say ebe school mu de anye. Na emu me ba abato mu de ye fine. Saturday yes mo say to be miensa. Et say Yo, Papa. Ni dikan. Emi se wo mo mu ha ma mi pe. Ena eye double track ana se. Eye fi pe. Any corruption ewo akwado aben beta de for your campaign ewo akwado aben we do pe and ewo on the track any more sister na ye ya bato no ni the other me ka che wo anse na ya ye ni na strategy it is driven by strategy yes ye the thought and ni dem ko yi ti ye tenen kakra ye tenen kakra strategy and said ye be ya ni so di mu de ye bit mi enya sexual do na ewo parliament after this ye bit mi enya na no me that in fact within the week we dey crash out the two that ye beto abano ewo sexual night that sexual no infant man eye atitao elembele pantia ano na ya pano no na entenseme wo hujina no yeyi afiko nenso na constituency no na omokrado ye no eseda NCP ta nti wo mo de adede ba ese se yeyi bia ti ho ya mo pese ye no memene da ema bo ema nti wo mo nti anya na memene de ye na ye sana ka nyame adaro wo mutimi eye no ebe ya ebe na eye elebele constituency infantiman constituency na asin south constituency na ekwa ewiye no elembele de ono aboyi amabua we ye sitting member of parliament elembele enya na 193 votes ena abrantie na woni ni gina ye no friend alia yeza wonu so nya 99 we hwepa honorable kusia mabua edin kunim ba 1% of the vote ena infantiman so no before minister eni gina ye wora James Esong na former council chairman makon na onya 837 ena ora Richmond Ata William enya 478 ena ta Fifi Buegi enya 180 enti buhwemu na ora James Esong ena ya election as the parliamentary candidate for Infantiman constituency na ufa Asen South so Asen South no empenifo o miensa na ora eje anam ena ora bikwante nyakodan ena ora Nicholas Bafo na ora pameji anmafo enya 341 votes ena Kofi Krante nyakodan nya 113 votes ena Nicholas Nana Bafo nya 451 votes eduhwemu a Asen South or no na Nicholas Nana Bafo ena wabe candidate wo na wopa ye nsise yemu no attack constituency media efe cheso na na utwe mu no wo mo a wo be ye nse de kan ne fa no na ye betia ewo ne aka ne so de na ye dia so ye de saji na ye ne ba ba tuja
na ne nyinaa mu no ɔba sɛ wohwɛ analysis so far no candidates a yɛaelect wɔ constituencies a yɛato aba ne nyinaa mu wobɛhu sɛ mmaa a yɛaelect wɔn abɛda ne candidate na bɛsi party na nan mu akɔ akono wɔ saa mpɛsua so na yɛato aba wɔ hɔ ne nyinaa no we have almost 30% women contesting yɛgyidie ne sɛ yɛbɛtumi aboa na yɛabɔ wɔn akyi dɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya baatuo na ɛwɔ na nea ɛka ho yɛ nso ne sɛ wohwɛ nhyehyɛeɛ a yɛde tu akwan mu for saa yɛ parliamentary primary a ɛtumi aboa ama incidence of conflict ne matu macau ne ntɔkwa wɔ ha ntɔkwa nni ha no mu ne n'asefo ɛso ate yie paa nyankopɔn kyaa deɛ yɛwie saa abato wei no yɛayɛ assessment constituency by constituency beebi baako mmienu bi na ɛyi a obi wɔ hɔnom a ɔbi o adɛn na mɛdi nkuguo nti o deɛ mɛdi nkuguo a nsɛm a ɔmo keka faa me ho ne nti no o deɛ ɛgye sɛ mo ne me bɛtena ase asa na ma sɔpɔtɔ ne n'asefo ɛyɛ very hard sɛ wobɛbi saa situation ne bi across the country nti all in all no sɛdeɛ mwaka dada na yɛaka asisi bie no this has been one of the most successful primaries in a very long time across political divide. And yeah, NDC one, social NDC one, yeah, and the end of the year, Bauchek MPP, Sumabos MPP for about 4 million. This one has been very most successful. I ever said, in the animal mobile fuck you, yes, we require after 2 years, said they are. Enkopo ye de bia amba te omo previous you know. Na Mr. Tukune. Ne nyina mu no ye nitu ade hunu ni say ye betumi atim kunim massively ye pe one third victory 2020 ewo abato ni na parliament so ye pe overwhelming majority nti eno ne saa no esi etimi tupo ye niema se de be ya getting kabom ebeba party no mu na wo bia de akomakro ne adunkura ye adwumaden ama party no etimi edin kunim in 2020 nti ofa ye koye nimu no ye be bɔ modern se ne aka ne so no ye beto ne saa na ye sefe se de be ya ede inkunim de baba ye wie we ya na chese campaign no ye bie mu ato ho no mo ye nya ye running mate wie die ne ye nkonko a kosi se ye beto ababe wie na ya pe de bi ama akufado ama wako age na home na wako he ne nana. Now the enemy be say how strategic and my this time round say nipa moyi womo as various parliamentary candidates, you know, this time around one bet me enya e man bi pa on be Ghana votes e the NDC it's say say per the report because the report no ba ko apie mu ba and say many of the parliamentary candidates be hwa na party no ankasa no how do I call it na onye nipa omo pe wo mo constituency ho this time round and year 1 2 ba ko no so mo bie mu bebre ma ade na electoral college ni eye large no eno nso contributed we no nipa said mo se fa so conduct elections ni nipa aba no ebe ma mo anya votes yo ne wo mu ni se ebra ye no universal adult suffrage na ubia wo party no mu bia a wotimi eye party member ni di wo party ni nkrata mu bia betimi ato aba edi oyi ni bebre na ba ye because share na nkasa no na ekwaya yes ebra ye sha ase ye ye de saa de gu akwan mu na amanfo hu se eni members ni na ti to aba no na ye san ye registration at the same time no edi ye party ni nyakakra because omo here registration near the akoto abaninti no ya no mo so de omo ji mu ma omo se sa omo nkofo na dodo na e de beje party card onim de party ni so de freedom of association ji no obi bia obeba say we free party ba NDC wontimi nkase wonje no as a party member nti sa mrenu mu no ya no bebre be try e ma wo mo party nankasa take steps to bring in people to our register ema wo mo beto abana na wo mo ba ni wo ye ni se wo hwe candidate no ye wika
wontumi ɛngyina ma ndc wini na dodoɔ na apia no ɔmato ama nti yɛde ɔyɛ ne kakra ɛbrɛ yɛn ɛma constituencies no dodoɔ wɔ hɔ nom a yɛnya problem ɛna ebie mu nso no ɛsan sɛ ne yɛyɛ ne gyaso bi no ebi wɔ bebree wɔ hɔ nom a wɔbɔ sɛ obi koraa na ne din ɔyɛ branch executive anaasɛ ɔyɛ obi odi akotene wɔ branch hɔ nom anaa polling station hɔ nso na ne din ankɔpie register na ɔde ɛho abufuo saa gyesɛ me deɛ meyɛ member ma yɛ adwuma saa moyi me din afiri mu deɛ a ɛneɛ memfa me ho ngye campaign no mu ɛma dodoɔ no ate daeɛ ɛma ɛdi yɛnya kakra na ɛsiane sɛ saa nkrataa no na yɛtumi voucher for wɔn a na wɔwɔ so na yɛhu sɛ npp bebree di wɔn ho abɛgye mu no nti na ɛho bɛnyia sɛ yɛde bɛto nkyɛn ansa na yɛakɔ back to your old system na yɛyi branch executives no ɛde ɛto aba no ɔbɛkae a saa mmerɛ no ɔmo a ɔmo to aba wɔ yɛ primaries mu kora na ɔmo yɛ 2 million but sisi a no yɛate so ama ɔmo a wɔn to aba no across the entire country ɛwɔ saa aba so mu no yɛ bɛyɛ sɛ 267,000 nti yɛayɛ saa deɛ wei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayiyi wɔn a wɔn ɛyɛ appealing wɔn a sɛbio constituencies nyinaa gye to mu sɛ ɔmo na ɔmo bɛtumi attract more votes attract ndc votes no attract other political party votes na wɔn bɛtumi adi nkunim a represent constituency no and thankfully no maame yɛde saa nneɛma no gu akɔ agu ada ne ho adi clearly sɛ candidates na yɛyi ɔmo no ɛyɛ yoburoni bɛfɛ no high quality caliber of candidates a wohwɛ a quality no wohwɛ sɛ wɔn yɛ appealing to them partyfoɔ na wɔn wɔ constituency hɔ no a partyfoɔ no nyinaa bɛtumi akɔ wɔn ho abom ata candidates n'akyi ɛno tɔ so bie mu nso a wɔsa yɛ appealing to the general mass of the people a wɔbɛtumi attract wɔn a wɔwɔ npp attract wɔn a wɔwɔ cpp pnc ama wɔbɛtumi ato aba ama no ama no di nkuni ebie mu nso no the high quality no kyerɛ sɛ ne nimdeɛ kɔnkan ɛna kwan a wɔtoto ne nneɛma asamanini no nso kɔnkan ɛma kuromamfoɔ no anaasɛ temamfoɔ no pɛ n'asɛm ɛsiane sɛ ɛyie wɔtumi kɔ the way ɔne ɔmo bɛkasa the way ɔbɛdaadaa ɔmo korafo ɛne ɔmo di nkitaho no ɛfɛ na wɔba parliament nso a ne nimdeɛ no a wɔde ba no ɛkɔnkan ɛma wɔbɛtumi ayɛ parliament adwuma no ama parliament nisuadi hu no a yɛde te parliament no yɛatumi ayakye yi eti saa nneɛma no nyinaa wohwɛ candidates a yɛyi ɔmo no nyinaa na wɔfa yɛ akɔnɔ sɛ wonya architect wonya lawyerfoɔ wonya doctorfoɔ wonya engineers wonya professors wonya lecturers wonya oil experts ɛne n'afofoɔ a wɔn abɛn na wɔn ama nyɔsɛm nso saa kɔnkan na partyfoɔ no pɛ ɔmo na tìmɛmfoɔ pɛ ɔmo no deɛ na you are heading towards victory in 2020 ano no sɛdeɛ ada no mɛka ayɛ no yɛ target a yɛkura wɔ parliament no yɛnya less than 170 seats in parliament because sɛ biribiara to di na yɛ campaign no kɔ sɛdeɛ yɛahyehyɛ ne ne bi a we are very optimistic sɛ nkonimdie no ɛbɛyɛ yɛ deɛ 7 January deɛ ɛkwan biara so sɛ MPP go pew sɛ ɔmo mpew sɛ Akufo-Addo pew sɛ ɔmo mpew President Mahama yɛbɛsoa ne as president of the Republic of Ghana. adeɛ baako bi a sɛ yɛ bra yɛwɔ fa yɛ nana Kwasi Botwe wɔn nso wɔ complaining sɛ report no a Agyamada Woroma mama ɔne committee ni kɔyɛ no mo ahyɛve report no bɛpem nnɛ yi anka ɛsɛ sɛ no ɛbra so sɛ ka motumi bie mu mo publish mo de to abɔnten ma NDC ma no nyinaa kenkan bie na yɛ nwoma bi a wɔbɛhunu sɛ yɛfa kwan wei so ɛna amoa yɛfa kwan wei so ɛna amoa yɛ ɛte sɛn Kwame na o fa Kwasi Botwe ɔka saa sɛ wei wɔ ɛfa oh all over social media all over social media aye na me hu ye na de report mo de ba abɔnten ade obi bɛ yare oba yes oba Kwasi Botwe oni says that report now ye ma it was not for public consumption na nye bia reporter ya ye wo mamu akra ye public sitting life a obi ahwe bi report no ya ye wa so west wagon report president Akufo-Addo release white paper keto yenka so release report ni ama white paper kwa dani ate report no aka me debt so aye wu ye the report na yen internal party report na e bi e de betuga e bi
Oda bi onu wo kire se onu wo kire se ayi obi bia be hu die ntia ni sei ya yedi nkugu anaase enyema esi ye yedi ni di nkunim ene ye di betu dwa ene se party ni obi mu ade ne ehu na ne nyema e be nyina ye dia betu da kugu ado ne mpanfo nyina hu ebe den ye timi dia ye juma ma na ye. That document is not for public consumption. Me no ka se obi bia ni wo ye obi a obeka che o se wo report ni bia na so report ni bia then pa no kontompo boy dey esi ni report no obi bia ni wo obohu no eye ka kra bi pe na ya bo modern se ehun nsuanso ne ehun suehun no eno ene ye di bu akwa mu kakra implemented the be ya ebitimi enyan kunidie 2016. You can be rest na me bo mayi me wo me ba ayi Peter wo ka se obi a report na de kwan aye toto ye niam ayi Uncle Peter wo ka se report no obi ehunu bi a ma me nkenkan ba ko bi a obi di ma me se bi a ene ono na abo ntima mpacho eno by Kwadwo Homenya Kaglo wanu muni ni wan disim me no me say obodi anatie causes of NDC's defeat in the 2016 election an alternative perspective to the Professor Kosiboche report and why introduction methodology na eno ye ayi recommendations mu ye after saade nyina the graphic page bi kura ba why na beat me nyina abba waka sharp thief ehonsem dumso by Bass rebranding by fraud ensem by WikiLeaks by wo wie ye ai me for di bia ma no wahwe se bia e ka ho bia so over yes ma mentre wa di bibia obi bia atro se e wo Kosiboche report mu ti se ni abranti enye no kre ini report ni me ba twa me ba o report ni be dia hwade ba ku bi hwade what heading here what happened at the national level? One, economic hardship and perceived economic mismanagement, and why you are tabulating now perceived corruption what they buy Brazil FIFA 2014 scandal what they buy why you be with pictorial evidence. What do you say our office you of Flagstaff House your friend of fake news hub now say fake news nkwan no mo free Flagstaff House or nti me wogidie say that way e be free ho complete boost de buka enye bia representative bia where report no be bia di ono ehun ze na me deputy director of research emra report no aha sorry we be ni muta boost de buka na Akufo-Addo ne na ban president Akufo-Addo number o say Flagstaff House o mo betra o na say fake news nkwa no mo di bebu o man di ene o man ene o mo ewo bi papa ne ba ku bi kura o ma oba Volta region watwero o se ni what happened in the Volta region could be likened to a romance gone sour. The said romance was between Volta region as a loyal wife who goes all out and all of her way to support her husband, the NDC party, to ascend to the seat of government and acquire vast powers and privileges. But soon after attaining those powers, the NDC abandons the region to flirt with other regions such as Central, Ashanti, Western, Brahafo, and Northern regions. When you name Oba, me who say we need the fake news mo pa. Adabi. Then crack the matter say fake news. Last why you who say we give you more. Me twaso. We need the fake news. Me twaso. We need the fake news. But papa, you wo mu say oman yi mu ha no. Niam bi e koso a ama Ghana fo di a ni Ghana fo twa gado boso a so aso bi anfi oman mu ha keta se proye kankan ade a sisi ano ebi akotre e wa aban we mu enti MPP fo ni say so mo create fake news bi say na wo mo keka niam bi a o se de wo bubo su na akoye se o yenyina ya fo pepepe de
na NDC boa IAB yasu ye bi anyafe wofa ne ekoso wa abamu ha no no NDC MPP abamu Akufo Addo abamu ebon kon adenji na me kasa entimi nkoba na se president Akufo Addo obefom aban na aban ne fa eye abusuafo na se abusuafo no beka omutiri abomu na wo man wo srade wo man sika wo mu betwi agu omu betuma twi agu omu betuma twi agu omu betu wo koka na asem ni betu ja ne ekuhwe ma yes you that the officer not is clear ne ya clear na cheto wo ye na duma ama sisi ano Akufo Addo aban wi no kata se pro ye ne kankan no ye institutionalizing and democratizing ama cheto bia free for all bia ye bi every single day bia no corruption ba ko every single day bia corruption ba ko betuja you see a corruption na your multi track and your double track multi track because that could be a new tiniba yet tiniba e betuja ni nyina mu no koya wa establish itself you are dealing with it ya o to step aside o step aside you to CID do investigation here the commerce CID be bubu what the two CID some speedily no more the report about you the person is clear what the commerce special prosecutor answer over the general radio so and Akufo Addo appointees are not cooperating they are not supporting me no more man to cut me say every year to know the report about clear many panel apa the way na nkani pan ko fa the wudi ponanka isa ni panier za amfani mba office a nkani ko de utwa jago anato kan obejai na nso ye clear ni wi ani asade na betra ta position na na oto aso na obokro no na eye corruption na ubekomu kra no obokakra na otimi ye ni ye na obi ehunhwe pe no ne asama ni proposition eno ya de a ekoso wo mu ha no a ehu yi na keba ni sen na free time a president Akufo Addo bai ken bond di aba bond ya ye ko issue nu ekwan hu so e ma se me no kata over $440 million ati bia e ko ni baba ko to boss to di aba PPA di aba Kelvin Kelvin video said they was Ministry of Communication ye kani DVD eno so aba NYA di aba public procurement di aba PDS di aba ni na o family wo kase enkosi aga ye hu ni akosi esan se ni nyina mu no ebusuani bi ebi akire ana no de ekra abetodwa eno no wo pie nwa wonti ase eye kwan a Akufo Addo afa so deal with this public procurement ase papa ya ye so on say pia say me ne wuni mi say there is no way as papa yi ono nko abetini attract company say contract every ministry ne department and agency CEOs ne approve the ban the table so wono betena say o wa pass contract no the amount the company so nko entimi nye ye da obi bia wa ye adwuma wa abem oba mi say when you be aban edumedi ayi ba wuni mi say PPA public procurement authority womo ma contract based on the advice and also more advice the MDAs no to give contract based on request from ministers and CEOs or more than cat abe ba say o approve we my na yen koye yen farmer contract enti so we share ministries no contract now na ye tonton was TDL company na what na it means say one minister to no aye kasubom one CEO to no aye kasubom aban ni te etire e na omo yes business no e na omo de twi omo me ba we any momo de so a e baaye say we comparative analysis ya it will say no mono ye the bas branding by mo so kra mo am prosecute nipa no eno am ye say wontua ka no wonko ye be kan afford ho asem ye be kan we ho asem we be kan we ho asem it is scandal de aban bia ba eba but ade na wo de ye nyina so se ampa ade no esi because en court ma ye mfa obi antum momo de ene de abai a ye nyina ye di ho aboboi wo ba abai bia ba scandal mba obi bi obeka cho say abai bia ba scandal ba ne ne wa bobot wa wuni say say sam na wa bobot ne scandal sa for the year wo ke nye scandal
ɛma strategy for ehwehwe ebu kura ka the president nye ko ni bi ami no ka say za ka na ye ka wa na kwado bu de yi ɛwɔ flat house wɔ enti ɛno so no ɛno no correct bi ne sɛ ɛwɔ za ade mu ade a mo si yɛ de abetu na so ka ne ba ye ko ntere bu da wo de ama aban aban de ye na ɛyɛ ba ko de ye fɛ no ntum sɛ no wa sɛ nye no wa sɛ na meka oba ɛba ne sa na sɛ wo divert me but asɛm a me there be o mean divert o me pa to wutie de enti a mean divert o ne sɛ ne ye di mo report ho nkombo ɛna wo wa vie of ɛbɛka de asia ɛyɛ scandal sɛ no ye wo kan sa de na me so me twi we de awuram enti na me twi ɛbɛta ano ho no oba when you no problem but say who is the mafia secret mu na me ye that analysis no now the way me came and I say we need to but you make how question say enti mi ko ba se sa for say ono nko na ebi sa nyamna se mi e wo public procurement one ministers count CEOs count board na nkasa extra CPA ni so if you ban say na board no still let's see akunye mu a wo mo company that affairs of CPA employer see a investigation e wo mo see afa new CPA board but that board na any papa yi judgment e wo hospital ministers are wo mo ministry of road ministry of western housing institutions na wo mo do sa contract na ma TD or no mo ton ni nyina no wo mo nyina ti ho wo nyim se wo be cover sa corruption yi so ama ya ba te akle papa yi so far wo tie papa ne kasa wo kan ne lawyer kasa wo kakra sa ABAJ papa yi clearly no it shows say it's on the path for clearing in some mo kadi are so confident so wo engo siaga report we engo siaga because omo nim say tankofo ye wo nyina no be ye omo cover up ama abai na nkasa for ba sa asem yi ya clear eno ne ye kan wa asem say ofa intimate to aso say wo man yi intimate to aso say hwe ha onyi amanfo ekum ye ba mbon sem na titi ha ji nsem yo na tete mo de wo man no tete mo botom kwa ni mo kusuafo yi ede na mo hwe ena o man no obre ene yaudie ene ekum amanfo ofasa nyema we ntino Ghana fu aye krado na Ghana fu na ese se akufu ado ene na aban pa ye be mo dakrokra ka ho ama mo pu o man yi o fanyina wo mo se sa de ne de ne fanyina nti obi a be bia be fatia na ne ya honka kra ne se o tinu gina traffic mu na wo mo asabi wo mo ton plantain chips ne pure water ene doctor no maba oh honorable mo fa che ye why yenya na ye mo fa che ye mo fa ebo ne che but afie be yes le mo pa ni bi mo de mo nyire mo na mo nya adwuma tete yan so ye babo mo ti don ama mo ti nya ba be di e fi kwaso ni obi e ni se o man sisi a ye won kwaso oba me ye sure se wan kata ogoto mu enje da nko yi sa na obi Peter me koten me koyan ko mo fura ba na mami mu sa de twa to okura me ba cho me bo omo wa me people na nkata woni omo di nkoba adwado a wo mu ano nchen ya ye se bi ye ku nchen ya aban yi enfa ye enti ade na no ode na change ne de inevitable that change no you change the change in 2020 medase anope menzo medase oba menzo medase Peter Boama otuku no na ye ne di nkomo no we deputy general secretary Ede Emma NDC Amanyoko no okay 101.7 so any Okay FM 101.7